Ghana is celebrating its 67th birthday. And as a concerned citizen of this country, I would love to commemorate on the valor and fortitude of our forefathers who fought to liberate us from the shackles of our colonial subjugations as we continue to hold on to liberty and then fraternity. It is very important. I believe that Ghana is the future. That's exactly how I believe in when it comes to technology and advancement in health, education. I believe that one day Ghana will surely get to where we are going, and each and every citizen of this country is going to be a blessing. You are definitely going to be a blessing, and I am also going to be a blessing. And we shall stand somewhere one day and boast that we are wonderful citizens of this country. God bless you and bless you so much. Ghana nye mfie aduosia nson ɛma hohoahoa sɛ yɛn papa binom a wɔde yɛn mogya ato hɔ ebi ekwan ma yɛn mu bi sɛ mu yɛba wiase eduru mmere bi sɛ ne yɛn yi wɔn ayɛ a ne yɛayɛ nipa bɔnefoɔ. Nti nyame nhyira onipa bi a ne berɛ adwuma a woyɛ de aboa ɔman Ghana deɛ mesome yɛ de ama ɔban Ghana yɛmfa no koredie sutie ne anidie na nim sɛ one day yɛbɛgyina baabi aka sɛ yɛyɛ Ghanafoɔ na yɛ nokorɛ so ampa yɛni agye sɛ yɛyɛ Ghanafoɔ. Nyame nhyira wo. Woyɛ anworani o, asanteni o, nkrani o, sɛbe woyɛ pepeni o, yɛn nyinaa yɛyɛ Ghanafoɔ. Nti deɛ wɔsɛ ba me no mmienu tirim no ɛyɛ the vision and the dreams. Ghana ani suade hunu a ɔwɔ ɛde ma ne man ma. Awurade nka obi akoma ɔnhwɛ yɛn mpanyimfoɔ so, ɔnhwɛ adwumayɛni biara so, ɔnhwɛ wo so, na ɔnhwɛ me so. Ɔma yɛabrabɔ ɛmmɛyɛ sɛ krabɛhwɛ. Nyame nhyira wo. Ɔnhyira bebree. Wonya information anaa de ama wo nua no nso ahwɛ bi. Nyame nhyira wo bebree.